atorofoɔ. Ɔsom na ɛbɛba awieɛ berɛ mu. Kristo atorofoɔ bɛsɔre. Wɔn ne adiyifoɔ atorofoɔ. Adiyifoɔ a wodi bɔne koraa a yɛse Nyame bɛyɛ wo yie. Wodi bɔne a Nyame retwe w'aso a wɔse abonsamfoɔ yɛ ofie ne atɔ ama wo. Wɔse Kristo atorofoɔ. David ayɛ bɔne ama Nyame atwe n'aso na wo maame ɛkyɛn ama aba woyɛ bɔne na Nyankopɔn ama asɔfoɔ abɛhyira wo. Ha? Nyame bɛn no no? Nyame bɛn na ɛdi saa worɔfo no? David ayɛ bɔne ama Nyame atwe n'aso. Na wo yɛ fɛn sɛ ɛ papa kakari ba o. Maame adusa nana. Woyɛ bɔne a wobɔ adwama atu nyinsɛn to gu wɔ ɔkorɔmfo na Nyame asoma diifoɔ sɛ wo deɛ ɔmɛhyira wo. Ɛna ɛyɛ sɛ ɔhunu sɛ Nyame a ɔne David nanteɛ no wo ka ɔnnɔ wo. Sɛ watumi aka David anim atwe n'aso a why sɛ wo deɛ ɔsoma obi sɛ ɔmmɛhyɛ wo nkuran sɛ ɔbɛyɛ wo yie. Nti ɛkyerɛ wo baabi a saa nkurɔfo no Nyame no yɛ deɛ sɛ ɛyɛ bɔhyɛ sɛ ɛberɛ no kɔ yɛ Kristo atorofoɔ ne adiyifoɔ atorofoɔ. Mo asase wɔn na ɛbɛhyɛ ma. Mo adiyifoɔ aba yi celebrities ho nko na wɔn hunu nkɔmhyɛ. Ɛnɛ ma ɛbɔ ne Nyame nka bi nkyerɛ wɔn, wɔn firi hene. Odiyifoɔ Yeremia nso sɛ nka adiyifoɔ no so gyina magyina mu a ka me Nyankopɔn bɛma wɔn ahunu wɔn bɔne. Ɛnɛ adiyifoɔ no hwan na nim nipa bɔne?